Ahweneɛ on say na wo bobo contract I would on a scandal baba so na me say can 2050 dear no Ghana nya 50 years no yeah Ghana at 50 no so Ghana ye boy reku brobe mu din ne mpanyifo bi e ka ho no say ye rakoto ampo anya ne baby ko na ye lawyer ogina mu the best statistician ever wa ben no mu ye ya man ko mu say akogye nsesa kora wo ho kwadu adibu mu nyina nti no Ghana de ye mobo sika ne de ye bedi na mo si ye bechi ya tumpa ne asaji sika ne de lalai nya de be ye adwuma Abena ye mo omahene kwabena santi abaso na enra wo hwe dwumadi adwaso nsem ye wani mu honom a em se adrowafo na appreciate ye pa se benu koko free na ma no so ye ntwom getire no omahene kwabena santi ni dwaso nsem nyame hira obibia na emom no last week wache ne de na de pa abena me wache na last week wache na ofa kwabena ma ye de bre ne die omahene de odina na de asem ba minya bio anka medi senti na me dada no no obagie all right it's okay, yeah. Dilala ne de beba ma me pe. Oh, da ha me bodo do. Yeah. No, Adom 106.3 FM just Nsem. Anyone no ada bon krata na Hightension wa bra. Minua ba Abena Opokua Ahweneɛ so tena dwam se host ye de emma wo. Enti mi wo daily guide wa say Ghana's favorite newspaper and Nsem de bo hot man akoya dead news na no ya to atwene. De ye current no ne aboso ne de ama wo kama. Na krata fe to so be sensia no ye nse nra ahomache. Yo obi asori kopedi obedie no Ofankor barrier ene enyane ntia se cars behesem yensa bobom puni mpuama kwabi akire nipa bese edumienu 12 wonu matina nan wo ensiedo asem ne mo ye papa a passenger fo asebe e madodo na ye adwadefo e mantie wo mo ye krafie ne ye ma wo hono mo ane afatetefo afre e wuni wo hospital sei wo so hospital sei wo bekwa kwahwe no ne ye de ntoma akuru de ho a wo fra ne ntoma ne tintimo enti dum jadwume ko na dama ene sprinter bus ne de ye twitwai pa ansa na wo de hyem wo no yetumi eyi wo miti ya besre track tipa track fo de misro mo pa mo America tentenu a mo de nam Ghana antwea so ni ntwodo makwan no munyai muduru kroma mo nto mo bo ase kakra so na no kra de bi mu kra chese ya de bi matwitwa bi menka se matwitwa bi obi na eka wase ya no matwitwa bi ana bi nso ho no ma wo hwe ni tipa wa de tie na ne mu Abena ayese ti bread pa ye kurate ho kiti mo nyini wow enso so ni amale lance se bio se si na odi twi sa track no omu na ekum nipa se nti ho no the last time me kokko say last 2 weeks na adia me realize yen say at a point na yenim say me try video so kra na yenim say tracks akese na efa ye Accra to Kumasi no ye ka so muntu anadwo me na mo kwan so je say cars you go kwan yi so ama wo se wo sign ne ho a enya de ketwa omuto so say ya enti sa directive na empanyefo de ba ye say tracks akese a efri Accra se mo kwa mo bokin na say mutu bu kwan akɔhia na mo Kumasi no mumu via anadwo na daytime no cars nketwa nyo mo kwan enko no sanse say na kosi sen because I say yatuna jeje mu e na kasa kese egu kwan so say ya metu betumi akase akese to so be say 5 ade so a single lane enti wo so utsan ne ho a sa wo be sha che say wo kase na wutumi so mo ho wie ye ade nti na wo say e ba ne sei na tracks akese mo kita anwea esesa aboyi wono so me say wo di traffic na saka yidi wachi a especially baby wo dura traffic ate afi wo park age say wo twetwe woni na hwe wachi say ya eden Edi na ekoso. Ya waka ne no ano me kai 206 ko 4 time. Directives yes cars asusu ni nyina omuto anadwo. Daytime kura wu hunu MTT di ni DVLA mona sa directives no. Se me nam kwa so Akosua me menda no. Comply. Be shaka sakasi egu kwan so. Mo anso kwan yi till date muntu be nya no dua carriage ma akwantofo nam so. Ayese a single lane. Na kasa kesi agye kwan nafa. Wosi wusane ho akofa nchen a akwansie kusi nti se yenya den tracks no omutimi gina baabia na wada wo be kwa no bi wo kresi wo kwa na obi antim na wa block kwan no na wo sie fika no de agya hokọ akokum nipa de enti se ma mento aso a obapa enti daily guide na kuta mint no mom ye nyina ye sunsunso aye ho commercial drivers rotrof wonom so mo sori anopa no ansa mo sori ya na mo suma ehura sika animu ni ade hwi tika ones nso a mu twa sesa kase ede ma driver fo no
mo mususu de ani bre ekwa America tente no overtake ne yebesre mususu monto mo boase ne nyina efa de kuredi anya adwuma ma asomdwe ne akwanhia ne nyina eto ntwa ne yankoyanim eti ahonsam wo ha nyame nyadma wo chena regional election ebekoso ewo the new patriotic party MPP amenyoko nimiti mantem ne nyina wo bia beto na aba no mu nyina aboa no anti asante mantem na emse egira wonso yie papa ya kyese ekoka nani abrewa gina na wombo akyese afidia ahwe obetumi adi nkunim na wabeya regional chairman edi amakukrudu wasoro batan amenyoko no na wase the voucher of silence kroma yedi ezi said ye wajehwe nwansi ya chiwo enti indiscipline na nkrofo eye ewo social media so sa na nkratai eka wobua ekyerese eya doso dodo aba no ya ka nkrofo kasabo ahye yem sese wonam Ghana baabi a kroma yedi emo esense mampo mayowa eho hyenhyawre wonko a wo ma etima bibi kwaso awuntumi nkasa sebi leadership be so no eye delegate na eko nyame high tension enti ya semusa yo obusasa anya bia no woto wo mayim na untimi nkasa na krona kwese ense mampo mayowa na hwamu na wu really won mti obia bibi hawa wo so timi voice out se na be ya enkuwo na emma wunti na nan wo ense do adache enye nsunsuanso obia so won ho ni asi Colombia earthquake asase wusoi biasi enkozi casualty se bia obi awudie nanso won mu bua kire se adani bu honso dia edwiragu ye papa na rescue mission ya won hwese won edaso ewo adanu ase no won bua kire so muti nkorasu omuti ma bebresu eni memme wo mu na emom no wo munyi obi aye bekase nipa yi no de wo setede ebimsu gusu hye danu ase a wo mugusu omu eji wo no na Ebola yade no yesi dia Congo mem nyasem kituo abusia nipa be sempimienu 2000 ana Ebola yade ne ekun wono mu a World Health Organization pomdi kubatan o mu chief wada won ma no ye Tedros Adhanom Ghebreyesus wakopie mu odi Congo memu a wane o mampanyin ne kwatena ase atwetwe nkomo se ne be ya Ebola yade a ene ekum nipa no ye betumi abre na se ne ba ko a medi ewie mo daily guide no was it 2 killed Nigerian arrested in Forward Bank robbery da bia me kase wo mai mo ye ti Ghana fo anka ye makro no saa ye kro no na kwese ye ntwetena kimfrim pass ne anwia ntoma ana setawo ne se ho ne awia wo nkwa ne sigya so a ne awia ne de ko ye kro no nketenketwa ne bom no de robbery pass the penny gusua ne abo awresika kra bia ko wiesika de enyi yeso no eye nkrofo bi na abewrewra mu a wo mutire ne nkrofo na mpani ampa ne nuane ampa sabe no kase de Labone mpatam hono mu a bank ba ko hono GCB ni pa bi bobra wasanko mu kwa robe empanyifo ne wiesika akọ na wadie bambofo no wo mu ye heri appa ya me no kase won ma kire mu ba ko etu akabare enipa be semienu Nigeria fo no a nipa da ya che no wo boa posifo no e wo hwehwemu eye ho nti wei eye daily